wakwa akofa wa de ebre no beso installment eno so ye bi ho eno so beboa pa se ni na wotwe busumi o phone ho mpempra wade nyina nso eno so obeye ne kama e de amawo aton bi so e de amawo me pa cho osibowura EPA wo mo efun shop ho na nso kofa wo de ane oside wo hia yo Ghana card na waba na tumi aboa patch of 0200 689 170 na 0200 689 175 arampa inti dia ho no no munko pe ehun asem kabusuafo yapon Funny. Aye di koko aje emeni peduano nuani nuro ma wutumi didi. Hello, me dey di grow fine. Wonu mu ato. Market. You go swear from Jinyame no, yanya different type of Jinyame. Betobi, ebwani ya fo yatete so. Yesa wo anchor kama bi wo Abyss Plaza. Femi che papa bi edami ko. She. Beshebi. Femi bango papa bi edami sa. She. Yatete nyamane so bibia wo Abyss shop. Bibia wo Abyss shop. Betobi cotton, betobi koche, eye fofo la fo. Will introduce new guidelines on credit concentration to encourage greater diversification across loan portfolios. On liquidity and capital resilience, there's a forthcoming liquidity risk management directive which will mandate that banks hold sufficient high-quality liquid assets enough to cover 30-day stress scenarios. Siano de Samuel Chaguye, a Yessica Crobia Bank of Ghana, one nom Amrato, Irwa Johnson, Esiama. Now, and some Fufro Emuno, Professor Raymond Atuguba, one now a dean, our University of Ghana School of Law. Menewo Kasaya, Wakachan said, one free now I'm for an inchemu, our General Legal Council. Now I'm acting director, Edema Legal Education. Now, we know I am Krata. Yeah, acting Chief Justice Paul Bafuboni. One sign what I say. Papa is sending the trim above no. My friend Nale go Hong Kong. One family General Legal Council neso. Now me provide legal education. Our council neso. Nenkasa yenu nyina na kire say. Nyame ya adomo a. Bosumi a edi anim e bosumi edi anim a ne da edi kan say kim no. Saa da no a na adwuma no e hyase. Ne nyina mu no nso no. Wasan kire say pani ba ko a ono nso na odi ne dwuma ewo General Legal Council ni mu ana wono na ehwe legal education no wono akasa mu no wo high court judge ono kwa ya appeal court judge e friend justice upon wo so ono de
wɔn kɔ yɛ na appeal court no a wɔn kɔ yɛ na adwuma no a wɔyɛ no wɔn focus so na wɔn yɛ na adwuma pɛpɛɛpɛ wɔ hɔ na afei wɔn nya ɛha no asɛ wɔde na anim mmienu ana n'ani baako hwɛ ɛtoa mmienu mu no ɛba ne saa ɛha adwene paa ɛno nti wɔyi na firi hɔ na wɔde Raymond Atuguba Professor Kennedy ho wabɔ bill papa ɛba ne mmara no a na wɔn provide legal education ɛwɔ General Legal Council ne so na ɛmoa mɛnɛmɛ nyinaa ntumi ɛnkɔ nkan na wɔ nsɛm foforɔ mu no Ghana Water Company Limited wɔn kyerɛ sɛ wɔyɛ Accra West Region wɔn se nyame yɛ adom a efiri nnɛmpo ɛna wɔn hyɛ aseɛ sɛ wɔn water supply ɛkɔ so a nanso anya hwee no wɔn ba bɛdundum nkyɛnkyɛn baabi kakra na baabi a wɔn dundum no sɛ ebi ɛnɛ krampo no wɔ hɔ na sɛ nsuo no ama anaasɛ ebi a etwa ebi efiri saa abere yɛ na obi asɛ mframa huro kakra na nsuo de bi ahyase ɛba afei no mu bi atomo na ne nyinaa ne sɛ wɔn yɛ emergency repairs ɛwɔ ɔmo main 36-inch pipeline no a ɛwɔ wager treatment plant no soɔ no na baabi a ɛka wɔn paa kɛseɛ no ɛyɛ Kɔlebu Dansoma Mampuro bi Twɔkɔ Malam Bawe Ablekuma Kwashima Aoshi so tuom Santa Maria Tasano Abeka ɛde baa bɛsi Kaneshi ɔdɔkɔ ɔdakoma ɛne ne mpɔtam hɔ nyɛ mɛti bi na ɛpae na emom ɛyɛ Ghana waterfoɔ na ɛpae sɛ saa area hɔ nyinaa ne bia na wunsuo ne maa yɛ nyɛ boapae ɔnyɛ sɛ ebia yɛahyɛ da ɛne yɛtwa wunsuo mu na emom ne nyinaa papa so ɔpa ahoma soɔ ne yie mu na wɔne pɛ no na emom ne wɔn anum ɔdɛ na wɔn kyerɛ sɛ nea ɛnam so ama aba ma ahokyere bi ɛbɛba ama amanfoɔ ɛhia pɔtɔ wɔn ho nyinaa no ɛyɛ a wɔn mfa nkyɛ na ne yie mu ntia Ɛwusia yɛkɔ nsɛm foforɔ mu na yɛtu fa so kɔde brɛsia mu ayɛ otua ne nsɛm ogyebom na yɛde ani akyerɛ mu ɛwɔ mfimfini mantam mu ɛyɛ ɛwoto senya Westminster mu na senya brɛku ɛhɔ ɛne yakɔ akɔduro afia no bia sɛdeɛ wɔkyerɛ sɛ amammerɛ ne amane yɛntoto na sienti no ɛyɛ no ɔmo de akuma ase afahyɛdeɛ no ɛhyehyɛ so na no ɛnam saa yɔ so ama ɛyɛ asafoku baanu yɛ wɔnom ɛwɔ mpɔtam wɔ no wɔnom afrɛ nsɛntwerɛfoɔ hyia mu ɛkyerɛ sɛ aban no ɛne mpanyinfoɔ bambɔ agyina tukuo no wɔma wɔn ho so anyɛ saa wɔdom ɛhwɛ sɛ nyame amma fia saa afahyɛ ne mu no ɛyɛ mansotwe bi ɛda ahemfo ntam no ɛbɛtumi ama ne mu so ɛma ɛde yeyɔ ɛna ɛde abayɛnkɔ na ɛwɔ abla kwaku adema okɔpie mu ɛwɔ dwumadie na senenkrato a wɔto ɛde maayɛ ɛwana wɔhwɛ mmara so wɔ Ghana wɔtie ne asafo wɔanantu wɔka na wɔ so wɔde wɔde boa sɛ na ɛbɛyɛ a gidigidi mba ewuto sanya bireku yɛnyimi dɛ wɔbɔ yɛn kwan wɔ ban amɛyɛ kwan bɔ na wɔbɔ amɛyɛ no yɛso yɛdɔ wɔde ase ne mbom ma wɔde sisesi a wɔ Friday cabinet ma wɔde bɛbɛ no yɛpɛ dɛ wɔaso wɔti na ɔwɔ bambɔ bi a wɔde abrɛn yɛn na wɔabɛbɔ bambɔ no ama sanya de ase na asafo saafo no dɛntefo yɛngye ntum na wɔse wɔadi ne birthday wɔ ne fie deɛ a ɔno ɛkwan da hɔ papa ne dɛ yɛakye ne dɛ wɔse ɔkɔ akɔfa winiba asafo na wɔaba sanya ababɔ asafo ama sanyaman owie so a ɔkɔfa fɛkyɛ asafo no wɔabɔbɔ asafo no ama sanyaman wɔ mmerɛ koro a yɛwɔ asafo dɛntefo wɔ sanya yɛwɔ asafo saafo so wɔ sanya na obi fini kurom na ɔbɛbɔ asafo wɔ ɔwo kurom a ɛgye tuma a ɔnyɛ ye nti ma ɔbɛdan biara no ɔde gidigidi ba nso a ɛbɛsɛ sanyaman nti mbrɛfɛ so monhwɛ na monyɛ wo biribi ma yɛ Ebusia anodi semu etwagu ye ɛyɛ ɔkyeame Kofi Anan asafokuo no wɔne ne wɔn kandifoɔ na kwaku adema ensɛm no wɔama na mpem wada wɔsa ewurawura mu wɔabra nananom atankonwa mpanyinfoɔ bi ya wɔnom so ɛwɔ kuro ne so no wɔnom ɛkasaeɛ asomdwe na yɛhwɛ wɔ sɛnya sɛ ɔgye akasakasa na ntokɔ bɛba de yɛyi mfim na mmom sɛ manfo nyinaa wɔnso frɛ yie na yie mbra na sɛ ɛbrɛku mfa ne tampa mfra yɛmpɛrɛ de mbra ne sɔrɔ nsɛm nti yɛresrɛ ɔmanpanyin John Mahama IGP Ministry of Defence Ministry of Civil Affairs yɛde asɛm to wɔnyim wɔn mbra na wɔma asomdwe mbɛ kɔn ayɛ dɛm a yɛde mbra no bɛsɛ nsɛm osan dɛ ɔnam dɛ asɛm no wɔkɔɔtɔ a wɔnwie a ɛsisi sɛnya ha wɔayi acting president sɛ acting president wɔ kuro a na ɛkyɛ dɛ kuro no ɔman yinyim nti yɛsrɛ asɛm a yɛde to ɔmanpanyin Mahama na ne mpanyinfo wɔnyim ni ma na atɔ Ebusia wesei ɛyɛ sɛnya brɛku nananom atankonwa bi ɛna wɔnom so ɛkasaeɛ no afei yɛwura mu Ghana Road Transport Coordinating Council GRTCC na nsɛnyɛda ɛna wɔnom ɛde bɛto dwa sɛ wɔhwɛ sɛnea nneɛma ɛsi ɛkɔ no a asɛ yɛakwan ahodoɔ yɛ no ɛwɔ ɔman Ghana mu ha sɛ nom na twɛntwɛ ho nsɛm no ɛnhyɛ da ɛnkɔ yi atete aporapa nsɛm awiewie sɛ amoako ne adu nti no wɔyɛ wɔdwen sɛ wɔbɛhwɛ na wɔtoto hyɛ ntuadeɛ no ne buo mu na ɛno ɛna GPLTUfoɔ ne ekuo ahodoɔ no bi yɛ wɔnom so ɛba abɔnten bɛka sɛ daabi wɔnom kwan tumi nsi sɛ gyina yɛ ne nti na ɛbɛyɛ a
wonom ensa enkan kombion te se wo a watwe na no ede ba ohun sade bi ba wasa akakọ eye ne show nim na no na aba beto dwa se wasa ba bontin biem mechire Ghana Road Transport Coordinating Council no wase ne se o ma nya ntomu di a wo hwe na nsen ka kwanhia hodo ye ekoso ewo enkrane kumase kwantempo no so wase ani ya ye nyan akwaye se ede bi ade bechi bia na ye frɛ ne no akwanhia esiesin so a na ede akra dodo na na ekwanse do nte no wobɛsrɛ mpanyimfo sada roma we de wo monhwɛ na ensiesie mapa entimi enkoso se be ya temamfo so no ye ho ebetimi atɔ ye nkontabo bebree ene wode abankwanhia no mu ene 2022 2023 2024 ebesi ede ya ye kasa nipa dodo a wɔkyerɛ sɛ watina nanom ewo ensie do no ebusuani enya ye mpɛse ebekom dodo na nti wei eye ensem kakra ya Ghana Road Transport Coordinating Council no wode aya desrede de mampanyimfo yɛmfa nsɛm nkɔpie mu ɛwɔ amanɔne yɛkɔ Iran wɔn mo nkyɛn na Iranfoɔ no nansan wɔn mo nuclear programs a wɔn mo yɛ no manfoɔ sɛ ɛbɔ man paa no nam so ɛma na enum hɔ kora mpo no UK France ɛne Germany wɔn mo ɛde sanctions kɛseɛ paa ɛde to wɔn mo so wɔn ahwɛ nimu ama ɛnaanu yɛ inu wɔn hwɛ sɛ nka anya biara no wɔn bɛsa aba abɛka nkɔmɔ ne ho asɛm bi nanso wɔn hwɛ anim a wɔn amba na no no mahunu say wo mo san launch another nuclear program foforo eno na esa amami ense a yetwa muti a wo mo ye from E3 UK France Germany one ya track ten dia koma United Nations one mo chief United Nations chief friend say Antonio Guterres ese three foreign ministers a mo nsa hye Jean-Noël Barrot ono ye France David Lamy UK ena Johan Wadepool one year Germany one month assassin one more trust Sadia no one more friends Iran for nyai nan so ngu so one more ye no one man hwe yi a one de tabono kese pa ya na no one de ba ya one twensen ye no one be sa kofa ba biu eno na Iranian lawmaker ba ko no emra se bedwani ye fre no Manuka Motaki what say no kre we a one kan sompafo kan ye nti one mo ate bra se bedwani be kwa asetena na ne oso mu ye bia o ma ye ne nam so amasa sanctions a amama mi ense pe so me de ma won no wo mo atwam na bibia nso atimi aye fine kasebo no wasi ensema de som wanumre yi de di makotire bi ene se Chief of Defence Staff Major General William Japan e de atodwe se enye boapaye se nipa wotwe efiri mu a enene na wotwe no ye de omu gu koko botom na eja wo mu eti se wo de to sa body bass mu a na anane etinye se bi o pese omugu o mani mu ase eti Ghana fo nyina enya ntiase e ma wo mu awra hosam ya te na nwumre ya ne sa brantie bi akwa hwiri e wa achimoto ba head no so pese wo kuni hu suicide ye de nti mo bre na awra hosam a esi na no wukwada no e ma nipa nwotwe FM ehwe won kwa no abai no aba besi so dua se ye kase ya no wonom ene amanonefo ato kese eye hwehwemu e de afa ho na Volta River Authority VRF say helicopter bia aye emergency landing e won kokko e wo Eastern region enyi wo mo dia nemum aye Volta River Aviation Limited for dia eno na Ghana Water Company Limited say ne o wan potam bi won kran ha na se na wonsuo ma eye na won eye Dr. Mahmoud Baomia dia desrede dia mani nuanom a woni wonom ekwa pre MPP adwa no se be ya 2028 abato no betimi akura kodim no se wo bonto a woni eye ananti twitwa ene atendidie emfiri mu yene de kasebo isumo numre eye me akosia ago abowaje obetimi afrem akosia nhyira many adult children obrempon na kwaku ampoma ena menu aba Oheneni ire ma me ekua yeboa esia mabronya abrewatia yes yesterday man Leicester Ghana Limited o mede year toothpaste and brush abedwa so wo de chichi osia na waye wo siye na wo sibenya hode na wo sintutu na kaka enha wo sanso na medi mafo herbal center Dr. Tamoda so ayaresa bia papa wo de wani kire ho a wo benya ayaresa papa na eduru ama malaria gyan ye free nipaduam eye time herbal mixture na kasebo free Sompa 106.5 FM Accra no esanso efa Sompa ya headquarters e wo Kumase eye Sompa 93.1 FM Kumase wonso ya yiko 100.9 Paris France eye Adamfopa radio takwa Sompa takorade Sompa tachiman Sompa sunyane Sompa nkranza Sompa doma Sompa mankesim eye Kingdom 106.1 FM ena decoder so baby radio one eye Sompa FM
Facebook yes Sompa 106.5 FM wo like page na no share and a YouTube Sompa FM live. Now your website here www.sompaonline.com www.sompaonline.com your app no we bet me download do free Google Play Store and also App Store and also Sompa Online. Yada mu nyina see yes sorry sui na Prophet Mango Day at the third service no baba betwaso. Sompa 106.5 FM. Onitimbi epue opue ya wampue ni kwao odi enijie ni mkransha abrabo mu afutuo nyamsumu ani daso edi enijie bro ni panyina Sompa ba ebe sunima Sompa TV yabo Fato Sompa TV na ya wani pama o na unu arada efisa gudie munsemo ubenya aberabo munsemo ubenya nyamsum munsem ubenya anijie munsem ubenya enyumpa na kakuma ubenya yamaimu amanyosem ubenya osumpa di bravo ubenya ni nyina ubenya Sompa TV Yabana papini su Sompa die Ema kefia pa Ya boy Yaba Sompa Ewie yama ahwefo ene etiefo nyina adwo eba Sompa asempani nipaso efri sabre ya nonso bremu ekopem nonkro de Sompa asempani nipa de asantema ne Ghana man agiatum asisamapo mente me ho ase eno na de beda Sompa asempani nipa systematic press ono ensoso boy juma enya asem ketwa kura eno so eya asem foforo eno so ya asem foforo mo boy juma ene ye wasem edema e wo juma die wezu ye kro di bibeba o kro edi beba nene asem ye betabiri edi ato ya proso no ye ko obra yo kon no ba abadie ene so obi so bedi uyire yen kan sanent ase na ya adwuma mo fa nche msa akwa so de he na ya pa eno ya asem a ene ye de beto ya pronso se obi be fa oyire ana so obedi no se obi be fa oba ana obedi no he no wodi sei he o jai producer ne menyesa de he na ya pa asem ene yede beto ya broso ye obi ka tra santima odwuma so maka kyesa so pass penipa ni twitwafa all angles na ye ko de akoyanim kama kofro bofo pa ba ma asuketu am yi pabra na ase abogifo so nentifo so mi nam te adwam nam de asem penipa ko bose asase so kansa pia wose kampian ni ye ko akoyanim omna samoa bibia boko de topic ni na jinja osa
asama o de bai de e kasa bia nka yenyam komu de nanso uti amanfo bi nsem a de obi aka nsa abadi ya nanso nya no ye be kyerɛkyerɛ mu ne de obi aka na topic da ho abadi de be yo abadi de be gakɔ asɛm emu oduru adane ba ye be kɔ yem pepere ho nkom ne ovozo ne yen kyerɛ tiefo ne afo difo samboy be bia obi a togo ama keke me papa baby obi ama me nchao okay na me ncha jaba free odifo Samuel yeah ai me cha odifo Samuel na so ye no sese wo ko ho no manya asem keto okay eja dam jakokwa na so anokwasem anya asem keto akra wo odi oba ye nyenne me se afedie me nua no eno ma wo ye no to amfom anokwasem ne ye nchia ya papa ya bible no kwafo yeah Prophet Doctor. Prophet, yeah. Joseph Mensah. Joseph Mensah. Okay. Odi Juma. Odi Juma. Now se me ka se bi che o se be papa je be free. Me se obi a wo oyere ekoye ho ade. Na wo de ring be hye wa ho be popo. Odi nu nsu ma na ho popo. Ru togu ba bi. Kwaja be free ho. Kwaja be free ho. Sa papa yi me se ni gold fake bi anim. Na wo ba na mkwa so oba ye besre tiefu amohwe yen ene ya dofo no ma mutie yen de mu ye bia ye ni so especially in kanfo temale takrade ye fremu a anase ye de ebie phone line na de mu ye ni so dodo yawo edu mebi won ma nipa ya de o sha ye nyo bia na sebe me ka se me koye adwuma wo FM station bi ebie phone line a den pa se obi be frɛ enso asem na de beto na de na obi ntie ene wa frɛ but ha de nhranka awurade sɛ sompa sinse bie sompai e wo fie ni ho aye ba ha omadi achi saa manfo frɛ na se kura de ohwemu a omo ane ye ne omo wo fie ni ho ano ene difference bia bamu ha me mpese me bobodin mu nyina mo ayade nyam kopo nhyira obi a me ne sompa pani nti se kobasa na me dasia na me dasia madwumako ni nyina from general manager adwuma wura Beja Foster mayebi ye trends ama motum ni ade nti yaw na anu asem bia me kan wo wayek free amokora na about to besna ko keti a hoba na me ka se nwura bi abua faso yaw abua faso paa na me ka se nsemtroni bia oti kromo bia wo na ma aka mu tranya wo de totoani ene ye de bo asanteman ene Ghana man obi a ensem troni bia wo to ka mo wo bi a condition fa ho bia wo de wo ba ya no social media asem wo te ya no abeka wo nya ensem troni papa sem troni bia na mahwehwe no ma wo so de no ne fa bo asanteman ene mani abre kumasha ne friend garden city no ene o ma esei ene medu ho no mo no ba na no asema me kan ye no imura na wo ma hu so mo de bola ka sa trader ni bia besi wo no ma twi ni nyina gum ni yemu sase yaw enti bibi besi am ya kansa ansa ne yakọ akoye kwome na udu ho ma traffic light bebre fort wo hwa mo na sase o mo ye garden city o yaw hwa mo na sase o mo ye yeti kura mu nipa bi din samfon wo kura mu one na no mehwade bi ya ma men ka sembi yesi ekum man bi aso ekusa sinhene o sedan yum krofo bi timoto so eshutu ni kono ya osa no ma ne course no amma regional minister owo kroyi mu asisi pampim ama police fo gina me pese me busa se sa gina no eye adwuma na ekoso eye mra ne ye adwuma mu di so because matis yesi moto se o tesu mienu o hye batakari anajo ne ade a me musa se anajo nko a na ye adwuma bone ana wia so ye adwuma bone papa ye kun na wia na sa anajo ye secret ne enkoyie me samu pi sa no mo be kwaso de a ene sa CCTV camera na esisi ye no e de na eye taxi fo nkwa na ese eche wo mo trotro fo nkwa na ese eche wo mo yaw anasa pragia na ese eche wo mo hwe ma menka sembi bu okuta private car odu wa yes besen ko ni agina pragia ni agina moto obu wa 7 predu asa moto na wo twe no emom ewo mu se obi ne kwa ye bone na affect wo mo enye no pese wo ye sache de ye sache ni nyina
edru me be ya policy for no ye wo de wo check roadwork check insurance enti anadwo be so obi twam na wo check na enfa roadwork adwuma no me ye wo adwuma nko check enye no yesi gira wo check say nipa no obibi wo na tade na say ne ka anim enno ne ye ka ho asam mummy amfa ni nyina mfra emfa mfutu obi wo ho a sebi wo obi a wo check roadwork a check sub insurance check license anadwo blend yesi bonipa ho ban say de wo twam no okuta bibi anawia okuta bibi obi wa bon say afutu afra we police ninti odwa license wai hwa wai anya no pese wo yesra mu nya pragafo nkwa ne wo manya anya moto nkwa ne wo manya enwom se moto medical ka se moto na eye adwuma wo Ghana no mo ma ne numbers moto esese pie moto a esese pie ni moto ani kwa se pie ya anya ne saade ne etu ni nyina bom de ya pampima ya bobo ya wa ye kwa oko obi kuta sengra yi ono nkwa na tesu etu ehye no obetimi de akwa akoto baabi se wa ye ke wono de abakọ anadwo no ya ani wono de akwa akoto baabi wo sache ne nani ho wa mini se nipa ni beku na ana obeku nipa na obakoku ni because wan se na obi nkum obi no na nipa na asache baabi nipa no wote eti apolisifu ewo krom wa ya camp obo mo hye barracks no ye fo mu ko new site bi na new site fo huna mane no okay new site for yaw o mu huna mane but me say ye bro no so get be a friend Esther wo ye tire wa pon adwuma weekend no coffee Fridays wo coffee ye kunu to banjifuom new site ho anya hanko anya krom nko aye babia apolisifu no ko new site o mu patrol na ye dia patrol ye togu kanim anaka ne hwan dia e ya ban dia kwaku atwe ma adwena si o mu patrol ko new site bi se uko new site no a ha said dia manfo bu amanfo punani no wunim se obi asi ne fie so ntimi nkwacha fie ho anokwasem wada so te obi fie ne yesisi no because wo kwacha wo ye beku no ya na enya tete wo se bempe ntimi nkwa fie ho akwan bi so hweta ma yepon it is a time yes Ashanti regional minister pampim ni wasisi ne ya adwen ne mom omo maka no omo petro new site aya kan ye yusuo ni enya sesa bempe wo ekokum wo ye kum obi ansa na fa ho adwen e wo Ghana na kuma se ya ye kum obi mo ja hwie gu ansa na fa ho adwen e time ye kum obi ye fa adwen yaw ye kum obi wo Ghana ha mo ja hwie gu ani fa adwen sana Ghana tie na ne nkwa ye omukwo wuye ni bransa nkwa ye omukwo wuye ubo nse ho na ye sa no poto su bia na da na se de no ana ekwa na ye yina fe ye mesre wo mo ye kwan wo krom ha minister baba John mama yaw mi bu fo no wan ka trema mesre no ekwan ya ye no ne pension no Accra road oma haba 4 na haba 4 woni besia akra oni sika konko bo besia eno nko ade wonye hwa Accra road mo ja hwiegu wo doso papa ede ne ye wi ane akwacha parliament ye ni akeka sansem we no masole nda o maba fro mo ka na condition fam na no obi frɛ sɛ MP bi na minister bi ne hall e so cha Accra road the thickness kwaku na ukwa parliament a unim da o mo ka ho bompa both MPP ne ndisi mo wi na mo ka fiu omuko mo mo omudu omusika samuduma na no mani abre sade ne omumienu ene sana tie de ye kai man sana maye de mo fie sika maye ka we de se empe enu nkoa o na kwa bi sade mo nka mo mi akoye ene mo nka mo ede mi bu a mo nka mo mi akoye me se Accra road hot road ese so mo ya ha 4 e kwa de da ho road da ho e kwa ne da ho be kakaka ede na mo de ye Ghana for but MPP president ba no okọ NDC president ba no okọ ena nkofobia Jimmy no mayo mo se ya macho ene ye die che na nkwada mo ye he nipa Jimmy mu nsu anyansa ye ne aye ti wiase na asebe ye bibia ni mu nsu anyansa kisika kakra de ba ma enso hwe mu je hwegu hwe nkwa akowu mese wa kuma danfo bi so onto aba na mpese metra converse wo so ma hwe ya wona tembe ba sa ai mane ntia siasa hwe obi anu okope oba etwam na wo pro friend na senepa eso hu ni hu akono obi ansa na wa senepe ma pe empe ne kwa se oba etwam ma mempa cho bra kwase ya wagimi hu ni hu de ti na wo frɛ no ye wadie bia ye wo reason ti de ya de obi se won to about on the reason because what to aba fit ni nkwada biem ebesi samri ohun hwe
obi bawu obi ni nwie obi ne kun no nipa na ka asam no se me na me kun na chawo na obehu ekọ police station na police pani agisika asam na da ho ne se me se chawo na obehu no ana twen na obehu no so obi ka sasa na se me kun no eyase me dangerous but Ghana for body for take it serious o ma fa ne tra na no nim se obi abaye se obi de ho anwa jollof ota brochi me se obeku jo mama ewu ni owu ye no TikTok atank se unko obeku jo mama na watwa ne yiriti wakasa asem wo yu tie wo nipa bi support to say so kasa the whole president Ghana aguye kura ni mase ya president obi a wote ne ba beti UK as hefa waso obeku president mama obeku na twa ne yiriti ya na mente Ghana ase yaw na ban bi bakoi wonu ntimi ke kasa ase mu ke kasa ase mu kura hwe papa je yon Rollins nipa ntenase Rollins nipa ntenase na nipa ntenase ba ye ntenase ne ntimi ake kanse nsebu afa ho adi because abi before wo mom freedom ana free no me de dom asoso nanka obi ne ho an say the whole president mama nka sabta yaw Gaddafi Libya wo ko Libya mamu obi a wako obi a na efe ne kwakuata omo change ni Ghana fo no because wo timi mo ni din kwa di no mo friend kwakuata se wonim na bo Mohammed Gaddafi obi a wote krom babu sasa de na wo bo ni din waye dan enti onhwe obenya mane enti no mo friend kwakuata se ne so wo ye wo enti honde kwakuata no wo mo ni de Libya ni nte ase ayira wo mo but enne yesi democracy obi akekare yenkwa sasama yekeka na Ghana obi kasete na nakufu ado obi kasete ba wumia obi kasete sabe jenana ye vice president oba mame obi kasete no obi kasete John Mama president ekeka sanfo because of say ye bie say social media obi anka bi azu be ko ni fie no ofa bia ni fie o na de ni tibon kosu bi wo ho so a ohene pomo wi ase nyina bu no no kasete na o kasete ano ya me se wo be ko say ni pan fie no mame nka se mi cho ya mani abrepa to bo ase me de se no am time kaka because no me senke hwe eno be ko ye fie minim ya so why experiences ai ni bi da wo be ko ye fie busua fie no efie ni so kama obi antim ofa mu nyina wu mame mu nyina wu enti obi wa ho nkoni krom because wo kwa wo duru fro na ne ra ho enti sa ni pa ya wudi o matami mi pese wo ta ni pa mbusa se wo sa ni pa ni bi wo busua mu a ana wo bi tifie kura na wo de emfa ne se ya fa infrantoma na me obama bi ahumi o pese wo ye ba fie ana se obaa bi ahumi me de ni kofie na ye nkoto sa wo fa ne wo fie me se ka ba ye nmunyam hye nanso ena wo be ko obi fie nu na busua fie si obi antim wo bie pro na ye ntentan na teta wadi ho abo enso obi ti social media deep and mu bi atam edi wo hine pon bi atam wo ye dipa wo kasa wi na obi so be support no na obi abe support de wa kan ye pa o za kwa bi ya woni ayi se akwa no ye se omuko jan so omde ayi na ye show no ya be che no ha ba me ga se wa se da be twa John Mama yiriti na wa no guy na ode beto na yi no atin se sa guy no o ke kan sanfon pa me say just kodua mo ya ni ati ayi hwe ya kan yan sasem o me it's so difficult to me say me kwa jan kasati obi no me be tra fidie so dia wo ye wo fie na yan me ka kira wo ba me godi pan bi atam yet ne nya tembidi pa me wo ma wo krom ha se bi producer na me be ka sase no ma dwan akwatete ya wo ye na ebetuma tete enti wo ti wiase asuanyansa your presenters bi wo mo kwacha se se nyomowe obi abie na studio kwacha se do pen wo ka na o ke cancer no so aje tefa aje kakra hwe me se nsem twa adwuma no wo de begu ani mu nsem twa adwuma no me se aye tan first nsem twa ni ni enim bebi nsem twa ni bebi auto abafa ene de obi ehu bebi obi ato na abafa obi o so nsem twa ni o but eni kwasa yes ahwe Rwanda se masie obi koka asem o TV so ekoka asem nipa so masie cockroach kakao ebi kwa no ka dia go nipa bi ante ase ene na ekoso Ghana ne nipa to hwe me ka che President John Mahama enoma wo yeso so biem so no kwa free so a na MPP government obeba ne yeso kwa ensan so no so sa biem san kwase akeka ne sa no ma no o ma nya ya dako Ghana esasumdue eye Ghana eye dia ha obi obeka say no oboa emre ne nso ye amafo obuafu
enkura buafu omunya sankwase akeka no na tio se e wo se ye de ni di ma de se fata no ya empanifo no ya de na nya yenka ba yehu ne kwa no me de bia meka hwe obi te se twenye Jonas utie ne nsem bia wo ka kayo ba tem didie na ewo mu no yaw yemfa tem didie nka asem me de me kan ma de obi atem me ni obi atem but wo office ade bia wo ye e cause problem no meka cho se judge me no ni mo me nkodi obi atem take obi personal no e wrong enkura ne nsem o mo ka bi ho aye yempanifo no so ampa wan ka o mani mu a enkoyie because o mayira because sika yo mo de ya wotimi fum sika wa blockade sa o asa wo ye obi aye minister na so ye president na ye hwan wotimi fum sika sa wa blockade ye nkofo mo blockade bu so mo se sika okonye sika puduo e wo baabi se hye baabi no afa bu sa so betimi atam de abagana straight dabi ye be question e den na wo ye adwuma be na wo ye onya sa sika no yaw mabe makwaku meto aso Ayasem se wo hwe wo man gan na mu a enkoda wo mu bampanifo bi kura do mu ho agim se e wo se ade ani die e ma de se e fata no se medika aka se abai bi bai wo kɔ wato na nanom se do a wo ne hwan ba papa wa so me kai se mikro masante man pomprem na electricity pole no ebi gugu ho na JJ Rollins awanya ne ba bi ko otwinity a no mudi ne hu sometime no DC ya no ho no eno kwa na DC secretary right DC secretary sa papa no fe no Joe Pasasa menim so tia se Joe Pasasa titidi ho Joe Pasasa Joe Pasasa na no wajina na bobi se gina ne ti ti huru ayi huru no na ye frɛ ne nkran oba na bobi se ne ti nyi na yi so tro ayi adwuma sanete ti o komplem no o ka chem se ne mo no electricity pole na beda ni gya si yakobo no ti amana ni bi ayi enkwadwo ya ne nkwadwo enu ti so didi jeja tam o man fa hu ni enkwadwo ne ye mpanifo no mo mo homene so enu ti ne wa sojafo ye de bo man hu ebeban si edidi o man pani atam ni ale wo bi wo kageti akina obi ene obedi na atam ya woni mame nka sa asem hwe ya wansa na kwaku bebam no my the way twato obi yes o ya MPP ni enti edi dwoma amatem enti wo se eye na desi edi dwoma amatem hwe mame nka se bi utwu mu ta MPP ni ndisi o mu ntimi nia nkosi awie changes bebam because ye nyanka se ekoto aba na ye kone se barot ayi ne wo ho a ye hwe anhwe wo so a ye hwe chiniye o mo maka cheda no me ade ye se ye mfi wo mo ambejai enti de ye koso ye kan woni unwa to obeka se o ne esa nke sesa aba wo boa tam ne so pe wan to ama wo so obeto ama chiniye enti de pese me kama ni party ase ne se eye ne kre e de emfa ne sa obi didi dwoma ama tamtam wote akonwa so ba kan hu se de wudi na tam no eye da changes beba ebia na MPP beba ba obi so wudi na time and the president to so no onso ba bedidi sa president na tam but ekoye eno na wan hwe de ntokwa beba Ghana obi eni okoshoto ba bia o ti o obi eni watoto agu ba bia eno na hwe de ntokwa beba dako because koko abufuo enyini yaw abufuo enyini wote aduane ma wo ba ne nkola blem no dan na tikoto a aya gwede ne kokonye o aduane no hwe midisi wa me yesa mete wono wadan na kokwato o eti mo na akra no onyini kwa sa kokko no wantia na yaw obenyini no sa kokko na odi betwitwa na yire odi babo na yire anokwase eti de wo mu no de neji zanka ya wadin shira no onyo kese odi bi ba de bia na nso odi bi aba before say e be kono me den chiaso no ko be ma aye Easy Beauty Paris Easy Beauty Paris o bo adwuma pa e wo hwada braka ha o ye adwuma wedding etire ene enema ekitete saa no de obeya ma decoration makeups o ye ne nyina me wo fa ase no opema sempa o monadamfo no nti Easy Beauty Paris o bo adwuma ewrani nhira no
yaw no kwase me wo mu a ye kan sesi anu ni se omom didi atem no me ka ho bi me ka ten defo no ye be du o matem papa kwagu ya omom didi atem no producer ye ne free ana so go asema ya kan tem ne jane ya tete no ya radin shiro bia no nya ne kase na atem didi no ye ne yedi no ye na mutu ye fo no ye no mo no de afutu ma ye se nye ye nsa kira no ye nya me nsa kira da me di mpanfo no tem papa me di sa gozi da mbedo mi wuo be ba be fa me ye di jeje role se ye mfato papa ne ye nyansafo me se me ye wo me nto aba ma NDC da me boa asu bi nkume ntonkone da bi ya me ka kire mo me MPP fan kofofie na mfirimfira padia fiem to ye me da NDC nyama kono ba de hwe ne ade na si me nyini ya mani fie de no aka no kora kire nipa onse ba bom suo bi din de abom hu dia ba no kore bi ne ye de asie mi krom go so kwan Rollins free so edi say Rollins na ye go so kwan Rollins ye go so kwan na me yakora na me nyini be me says 5 years me papa de me ko afuom ye suje ba ye etakon makwa ye gu kwan so edimu ntimi kira mo fofom sa akoduru ba bi omunuru ye na wa cross de aba wo fie edi se kwan re da we meduru mi fie wo this side ba wo firi ana nko cross etwemako ye gu kwan so sa de akoka so am run about endu tie ma beke kan na mu de so nante fa animu ha sa ko so am run about wa ko ye careful number U10 hwe kwan se de esi wa ye yuzu ga me ndi wo na utwi bi na mu ni abese me ka kire wo koyo na me papa ti ma ye sa na ye twa sa ko ado ye se Rollins ye kwan Rollins free so ye nya e be nya atames odi sai owie ma ye first John Dramani mama beto aso na so mu twa mo 8 years mani mama e be pe bie mu no ne amfa ama na humaburum we ma be di 8 years 8 plus 8 16 achi ana ayasa be aye ya keka ko afiwe so a ye nya 70 bad fucking years Rollins kwa na fe na ase wo go so ma hene ye NDC ni kase e kasa ya nka fe no obedi da no de awuo me kwa yie na mra ho na me se John Dramani mama ba ye kura lo wo de anigye bi be ko ye bi quick se papa na owu ne de omu nyina ba bi na kwa anye na o ma ba ye omo ka na ye nti gangan gigegege no mo ko sa fa ni we me du atame njo obi awo Rollins udi na tama ya ye ntia me kasa ajo wa ye kwa 17 years afa na asai na mi amanta mode mbegu ya dide wo fa si ko video du bi so ko ba amana be da ho afa no ma block kwa sa afele sa amana no in 34 years amana ti ma be dem afa no ma afele aye the Rollins ye nipa to a certain level say o ma wo ya de na odin sutro di agire odi ani ha ni di agire wo ba ya ye ni yie the same person say o papa so wo mpe no odi na tempolities ndia obo na odibo we got some miss amena na me wo na kofo ya me wo fa me fira pedia fie mu media ndisi atem because me say me yi ba power na me hunu so anya nsa no edi o ba bu me sare no wo ya ade be di 17 years na me di na atem asa me nim ne ye o ba bu me odi buro mama bayi so ya ade bi e papa ba bu aye na di na atem na se ngono ni na kuma so onfum ya o ba bu okay na don't go for the buy o ya de na ye papa no fi so ni fo obabu badum boni obi ani di position ho edi enya position ma utimi ye boni re atuma mpanyan no atwi nani era na aka wo se wan Rollins go pa ni sum minister obon ye bona sum kwan ho okocho obi kwan de betire Rollins wa ya wie anadu no otu na helicopter kwa ni anya kwan no o friend ba parliament na o hwi ni sum edi panyin we zo tu di na temo a Agogo so wani ni na yo krefe na yi su no so ya no so no pe sa to me no krefe why half cash bi no free jamase okay se Rollins se ba ukrom na se minister na wo no wo so wo ba sika no 20 wunya kwa na wanya kwa no e se uguso na jeli be fa so When was wo obabo ofaso na abo di na chi wo ko ba fere wa bo na mase na edin secretary wa fidiase ye bi dankwa me na make acho o ti azem na say ya nti ono ne bro no ye mfa ma ye mfa to wo ne edi no no ye ntima ni na tem no go ba ya dwuma ni ye nti sira di na tem ase buwa na umu ade ba ya de papa wo mo ye ten wan fo bi an go school
na mo kɔ ne yɛ pɛ sika ga mbɔ wɔ gym bɛnti no wɔhwɛ ya wɔse wɔ babo sɛsɛe ɔno nso nim so wɔ gyimi wɔn ma bi duan fo bi ango school na wonim nya za bɛyɛ za wo kan wɔ gyimi street na ade ana ka ho ana no me de bɛyɛ dɛ wɔto na mudu me de ana ne yɛ dɛ wo de wasakura ni sika ga ba ko bi de wa gyimi wo sɛ kɔ kukura wo so ne tika enti banfo ne ya wayɛ ne yɛ pa yɛ ma yɛ wo omo wuru ne yɛ pɛ no omo nya because odu abato gogogu yaw yetimi bɔ atwade ma yɛ mu bia ni fira minimo bi wɔ go so odi MP bi atimi yɛ de tie bɔ nani ba akwa sɛ MP ne hyɛ ne boduro man 5 million sɛ wanwe ne ndi edi akyɛ sɛ maburu no dɔ yɛ mpanimfo ba de gimi ba ho a yɛ bɛka kyerɛ wo wo mpia sɛ ma gyae wo dɔ yɛ dɔ yɛ nya asɛm okay wo pwa yɛ asɛm wo gyae ɔman no eduru ba bi a yɛ ya niam ɔman no ɛkɔ saa o efiri sɛ nipa bi nim papa me kanda bia sɛ empanifo ɔmo wɔ mam ɔmo tu kwa kɔ broni krom yɛnte ahoronto ɔmo ntento bomba gan ɔmo bɛte yɛ kɔ ya na yɛ ba na ne ya tete petrol so taxi driver da so je ne ɔmo je rollins abere so a ọba furu kan bi ụgbọ saa abụọ na ọba bua pake ụka anọ etu ọnụ ụdị na ntụm enye ya wee dị aban na bẹtẹ asọ ọsẹ ma ntị so na ntụm mfu obu ọmụ amụ na ọhẹ ọdị sẹ ekọnọmi no wọn ebe di wọtẹ. ọmụ jẹlẹ yi bi a oduru bẹbi na traffic akyi. wanyẹ na obe wo no direct no ọbẹ na osi fọm náà. wọ́n di mu bi pake wọ́n pause. adé nípa bi yie bi a ọmọmpanin atames wakache ne nkrofo se mun pake mukansi ho na mso mfo trotro ne hu omo a temamfo no bere omo bere ana hwa na ele obi office me se tinted glasses wo fiti na wo ba na se kwakulumba be kana se ba wo fiti ya ne wo wo huna mun kacha kwa no ba mini wo eso ba na ne kachi e ya ta meslo bi to fie so se ebo amala mi wo bi ya first president I fancy Kwame Nkrumah. Ya wo bet match chambe bia ne fie pa e chambe wo. E ma to bi che go de che ga. Me pese mi wo ya. Wona ye host wo ba jo. Me nim be fie wo. Se Kwame Nkrumah ne fie shine mu ne si wo mu bi. Nje se kobusa na no ye mpanifo mu ko wi. Ya wo emu wo ya. But ko wi fie a o magya hoko. Ye bie ba ko fie cars. Na me ka che go 15. Eno ne ye ka che ni pada sane bia wo ti wi asese ye ka che wo. Se hwe no ma bi ye. Sika no eye ne dia. Etemo wudia na wudaka mu a hwani na nso ya wonto yai kwaku eduru ba bia nyame twa ka wo adwuma pa it is also Ghana fo nyina sika na ba ade ade ye ya nyame betua ka se panifo yale gudam no yawo ba na ma ye wo mo ndo so pa me na meka chow okay ene no Sompa Penny pa medical gas ye twa fa ba bia the politics be fam na yen kanche regional minister ene MC ya wabo Asante Mampon municipal se onhwe adwira kwa ne so emse se sataso se wuraso jeje kwanya wo ye no fre petepepe no abuagum ababia heavy trucks ene ka ketekete no fa no regional minister wan hweye ewuo na start saa no accident bi ebesi saa adwira kwa ne so no mo de mekwa akota foto no na me de ba betu TV so akere mo enso amanfo ba yenhwe ha mani pa ewu ombe wu awie no afi na ni bira ba amanfo de duku abo mo yem awie no okọ kam ze mienka yanko ene yo obra yoko ene wuku ada enu te yanko nan obra yoko dwumadie no yensanim kama pa no amanfo afi obra yoko no kama pa amanfo ani abre
Ghana ha the oye sciatica originator, sciatica pacesetter, sciatica commandant, sciatica researcher. Any friend 21st clinic and any yampa who is stranger in Jerusalem. I'm not surprised. If you say obi any who beka me say e ba sciatica de wa bin wo mu a wasayare na wotimi nim emu alpha and omega a obey 21st clinic efrim 21st clinic any majuma. It is a wobin popesa sciatica yare no te ase sciatica yare no wo hunu mu a wo call 21st clinic sciatica yare no maminti omu fi se bia watidi no edi na ye wo de nanso yare na nya de sciatica edi no sciatica yare no ne di no ede ba yare no eye wo a enye de te ase sa sciatica wotia na anu maami bi se sciatica no akosi agobo age ka ho asem no me pese me de to me ba beba se me de me bato if say din na de na me se maame sciatica na din na de o ba yare no enye de yare no eye yare bone yare eye wo a na mo aye mobo yare eye wo a na ma wo paachia yare eye wo wontimi ntina wo to so yare eye wo a wonante kakra bia na wachia yare eye wo a wontimi ne wukum na wontimi ne wo yire enna yare eye wo a wonam wo na wo so usisi yare ye wode bia na woto ase tutu yare ye wode bia na wosremu tutu yare ye wo na wanantu ebre yare ye wo na wananti na wogire hu ba bia nye sa yare wenye yare ye de to ye bedi edi na de ba yare na nya de edi no ede nanso yare na nya de ye fa ne sciatica na Ghana ha wo mo ye expert Ghana ha wo mo ma binwom Ghana ha wo mo ma ye mu research na wo mo ni mu nuro a enuro na ebi ni mountain so. This is 21st clinic no a year 21st clinic 21st clinic sciatica nro no wo kwa abonte na wonya bi wona mo nkwanche no obi ka kire wo se edro weje na ye de sciatica wo boa bra 21st clinic na doctor fo wo mo ntena se na ye nhyew na ye nya research mfa wo ne hu de no ebi a wo de no hu wonti na efa wo sisi achi na efa wo to ase na efa mu no ebesi wo na se eya afa yi no to so ma me 21st no so at yes for 21st no to so mame fa sciatica originator no fa to so mame na minim ni ameka sa yare na free sisi e chifa wo to ase na fa usem na fa wonantu na besi wo na ase na e kawo na e hyew na ye wo je amo aye mobo ama sese woda wontimi na wachi ama abrantie wadane akokora ababaawa wadane abrewa sese aka wo nkokora na nka wukuta poma bra 21st clinic ni ensa wo yare ayare sapapa eye 21st clinic adwuma no wo munnimu ye betimi aye wo massage bi wo nipadua be bone nsem wo ma massage bi a 21st clinic be ye wo no ye wo be bo nsem akase motimi aye massage ama nerves no tissues no a efa me sisi achi fa me to ase fa me sremu no ebesi ase no emu atene Emuanum ne timwa ye ne de adentia eye 21st clinic it is a wutie me ene edai e wo Sompa 106.5 FM Accra na bia wo ho na wote se wo to ase ye wo ya wotena se kakra bia na emu ka wo de wotimu se entini bi etwen wo na se etwen wo srem ene wona nto me pa cho sa yare no ene e fa ne sciatica na Ghana ha wo mo nimu no mo te ase no mo ye ne ye sa na yare wo mo ye commandant eye pace setter wo mo ye researcher eye 21st clinic na 21st clinic na eye yare sabia eti enye sciatica nkoa ene omosa yare bi omo ye hu adwuma ne mom sciatica no ene omo de agidin ye bie ye nkura bata bebre se de be ya ye betimi asom Sompa 21st clinic ya tre ye ntaba mu ya tre te se akokọ bati obuto nukosia so akokọ batan a obutu nukosia so ye pese ye ben wo etinya afa na bia se bia wo tema wo se jisa me bankran da bi ana me wo kaso a jisa me bankran me wo komasi a jisa me kosunya da bi ya bia ni nyina bi etisa wo nkran a se Tanton Hill runabout e won ye wo se wo fi achimota mo na eba ase wo frosro akotantra hill no wo nsani fa so hono a ho na 21st clinic wo se wo fi amansama na eba na wo du Tanton Hill runabout no so a e wo nsabo nkum so ana mo nso so a mo watema no ye wo Roman Catholic asafo no anase Roman asafo na chi ho kansoafo obom market obom kwan so new market ni ye tuam ana mo kumase ehwa overseas Sompa FM ye headquarters no a eye Sompa kumase 93.1 no edan na wo mu no sa dan no a ana 21st clinic nso wo mo wo sunyane ye ne regional hospital first gate edi hwani mu ana techiman GN bank dandada no ye kuram
ɛna nkranza yɛbɛn children's park mo nso a mowɔ takwa yɛne roman stores ne di nhwɛne mu takoradifoe afie kuma number 9 taxi station ɛno nso yɛgyinam brekum gɔso ɔboase ɛti ɛbɛyɛ simple ama wo ɛno no sɛ wobɛfrɛ 0540 311311 0540 311 311 tiebiem number no say e roimo e coordinate e synchronize e align kama e 0540 311 311 yankoi 0540 311 311 simple 0540 311 311 e 21st clinic fa wo yare ne bra fa wo stroke ne bra fa diabetes no ebra wo fa ba bia adwodwo no wo de fa bra malaria na ache wo ne diabetes no ene hypertension no wo de fa bra na yensa wo yare na eba sciatica dia ye ne wo enuomu kwabrane enuomu otumfo ayetimi edesa 21st clinic ye bom abaso mo ne atuma ye salute mo enano pai doctors ne nurses ya mo tiatese na mo sori no pa ba adwuma na mo massage nkrofo eye niema wo 21st clinic no ye salute ya boma baso ewa ejumapa 21st clinic eye sciatica originator sciatica pacesetter sciatica commandant sciatica researcher ya bamoba ya wo system ni mu ache. Okay, we aya so pasem panipa santema nya dia tum se beko ha se nko ha nyame ne hene ya kokko ya nim te ena ye hwe na yade asembi to aproso na sofo na mayade sofo prince no bi si wasampa oni wasapa only say na one space o space dan ke fai but e be fa de sa o mayade o ma preach kama but in paya ye bone se sa gidi o mo nwom ene o mo preaching eye kama into obi a wo mu bia oni nana mo so asem no sa esom no se wo komu a hwemu ntotoye ni mu nsem ansa na wakọ yempe rodurada na anu se tra na gidi sofo bi edi nsemfo so obekaya ene ye ka ho asem besi nesim tine sofo prince aba no ma be preach atonwoma yesom so mo ho asem bi ba mo meso emu ni yedwumadie no ensipi because gidi asore no yaw enye yize ya sore ketwa eti wo mo hyehyɛ yi ba ya mbɛta no mo to me mo se na me hwe mo din me se yi dwumadie mo betimi de because man no wa ya akɔnɔ short as enti se mo betimi na mo to no mo de ayaw yɛmfa ne saa nkɔ me asɔre bi a wokɔ bi a wonim amamre no yɛnhyɛ amane ye ho amamre ne kɔ edi enwan mo ma ya de sofo prince ya de pa wa preach kama emom saa tare kokɔ na ɛhwɛ mo so nya kofa bi hyɛpɛ na kyɛ so wahu sɛ emrada ho e wasendua no wasem saa ti wuntimi dia men kɔ ho obɛhwɛ ye program obɛ na obi yes wa da wɔkɔ aso bɛ so kɔgidi besi nesim asofofo mpanifo bi ameka we ya wen kɔ anim okay dwumadie fiti ase yedika ka kyerɛw sɛ momfa nkyɛ me saa kwa no so abadie ene sɛ obi ebedu yire de he na eya so obi fa wo ba na sɛ obi fa wo yire de he na eya pa ni nyina krupo twadi ampon boy sɛ emema mfanyi omani ma so mfanyi omani ne bre na so na eye ne kwan so a tamwa wode ya saade no o qualify enkofa ni guase bi ama enu ti abadie ene eyire die no de he na eya pa we de ye nche ho pi omo asamwa simana ya we de enkwagyan ne abua megidi sha asem a we de abeto dwai eda badwa srada yadi ka kansa abadie ya ena da ho but nipa bi nkomu enhwe emu no ma na me be kire wo no ya utie me tiefo ugina he me gina sha ayiri die ya cha abadie okay ayiri die ya abadie wa ba kra no ka de but se wunwa ba sreso ma ena wo so wo yire seven pre and oba ne ho ofese de obi na be fa na ko ya ti asem ni ye pa o mo me fa ne kwanya adwuma ne se wo yire oba ne ho ofese de obi na de ne be ko be ma wo oba wo de odi anso obi fra kente na wa trance na ho abani efe ya be pakeka ni abe ji oba wade
ne de ne ko de efe no emodu mebi a akora ne ti sia bonte na kasa che ne onti a ye kan se otimi gem nemmom wo yire de wo so akwa akobọ ne ho kana de na ba fie ya wade efe ne broken heart de na de ba wo so obi afọ obi ba ma broken heart agenda ya gem so ai ya jeje ho debi mo ya jeje ho ai say room mebi a obi de o jeje ho yaw mesi wa na be ka chem say ya fa ne ba ama broken heart agenda ebin si da broken heart chi obi a sebe ne girlfriend mpo ya wonkoye ne ho ade e ma ne papa ne maame broken heart timicho e de ntira na ayire no yaw abadi asam na ye kan de sebe prejudice so bon na sakura ne so anya ya de kan ne say ye nya ye papa fo pen ye hu bi pen eno an ne say akura na maka wo se be ma na ono ne betra be ma brafie be ne wa de ne fa ne ko tietie ko ba bi wuni asam ya wanhwe wo nwia ba ye nchew debi wanhwe wo fa ase ye nchew ukwa wala uba eye musuo ye bechew ana ye de obekwa ya friends ay ahimfie aboka because esaya amane wabo musuo emom yaw so fa wo yire sedien kura na no yire te ne se sebe mpe ono twasumdue kwanso a yaw wo ani je emom yaw na no asema ye kan he be man wotena ha wo kasa no ni kasa nyina no he won se dipa no wote ha o cause na de no obi didi chance nim to won se dipa eti ya wana meka minim se ne so obi betima nya sa se mi bia kade a nim se mi nwa bi on de wo de fa ba bia de a on wo ba bi ne mom ye hwe enne ye hwe yaw me ka cho pren mo ati asese wa wo ti wo de wunim ne ekoso de wo men se bonkum so me mo obi adi so no so minim de obeka de wunim yaw mesi wo bi fa o ira ya cha so obi afa o anokwasem yaw woni wakobo besia na de awale a obey o bon ho ka de ma broken heart ba nkanya ya broken heart nkanya yaw investment we invest in oba na ho no eni oba no ne wakom no hu oba onko ne muda oba smochi wuda oba nkisi wuda oba nsusu omu ma ho feel da but o yire feel it is a case obi fa o yire a wuda ho kra na ye wo sa o yire no sa me obi feel no o susu ne mu na nsu bi kwa na oba no wada eni na de broken heart ba to think a oba party de ma ye ni eti misika bi akojo no ma bi ametoma no ansa na oba be ma wanya broken heart na tali bi aso otoma na efata no eno na wode ko mpra twen nti uko hu abonse wusu mema su broken heart ma mema su ba mi hu se wo bi se be mpraduasa ye fa ne ba em wode bra ana wo keka nsam ana se wo su ana broken heart woda wonti minna dabi na che se obi be fa ayire na ma tumi twese ka no ai yaw obi fa oba enye news se kantwe ye be kan ne se wan wi a wo yire kra na ne wo ba no oba se kwakure enko kan se ahian wo ya be ma na ahian na so be fa ba na so mpre wo yire nyonkwa na oba bo adwaman nyonkwa na oba pia bonte ma eye twa so esa utimi twa so ne mom upa mo bi mefa wo yire ne hwe woni sika kra na wo kom eti yaw me de sa kasa da ho se obi be fa oba na obi be fa de na ya no wo yire ya chen bibia yaw na se mo ya tran kapen minim do obi abaka ya tran wo ya obi ya merefe wo yire se obi so obe fa wo yire ene oba na okọ support dabi wo yire de yaw eye mususem obi fa wo yire a wadwuma kra sei wadwuma kra sei mo sa branti yo mo wadwuma sei ntende enye kra 21st clinic ye siatica expert of ye ko 21st clinic na ya de friend siatica no ye ko na ye ko tuase ya de bibre bia da ye fa ko da 21st clinic ko baboa pa kuma se hwan overseas yo adabraka na wowo wobo asekase quarters call junction en kransunwa en kranza techiman obehu 21st clinic ho 15 branches yo na ye wo Ghana memha 0540311311 0540311311 and 0249311311 0249311311 adu papa etimi tu kokwa ase na wona kokwa akoda ne hawo amane eda won so roja na moja frimu ba wani so ye wisi orofo udware na honam aye ohene okwa ominim 3 eco capsules
cocoa master no ɛna me kamfo nam de ama wɔ nwumere sɛ betumi atu cocoa na sɛ utie ne yi 3A cocoa capsules cocoa master ubenya bi ato kolina keba dani heba misty heba apidan odofo yamfre wo mo over the counter for mkoto bi montezo mfa so wate 0546107107 0546107107 odofo say diabetes no eye prostate na infections no eno na tabita clinic say free screening wo de eba na za free screening no ya de bibre bia do do ba fa mfidiem na wa maboduro na duro no abomirem eno de beje wo odofo wasi atasoma so Pentecost asore no eho ena free screen be koso woni edwa no ena edi enhwe nimu odofo anopa no nwotwe enwumere no nan wapon 0202347647 0202347647 Tabita clinic free screening ena me kanfo na bia ma women of faith was the Lord is our victorious banner woni Oheneni Adazoa ena aka abom Mrs Genevieve abrefa yeboa odofo ye brem krupo twedi amponyankopon amama mi nhyirewu na emma wo wade ye mfinhia pii finhia bebere na wonya yefunu anwoba no sese no aduoso ni akire ena wo ho anyenyem a enya asem ketwa 70 ni akire ena wo mo anyenyem enya asem ketwa cross come and see was bra na ebehwe de krupo twedi ampon waye wadana ni monyamadi akire men orofo na wo ho wo ye den orofo wade ye no ache wade ye no unya yefuru enwoba wonye mu ana asen human of faith wone Mrs Genevieve abrefa yeboa Oheneni Adazoa asiro mosi aka amanchiri mu no Nyankopon kasa won ho enya asem keto akra odofo ye dakopo ena ye yesi wo se ye de kwa akotwa awurade anim ne suo gu ne so se de aka mbia no onfa emayen efiri se wono ene esu kire no ye ni suo ebetumi aba ye Tachima community center na dwumadie ekoso ye 23rd August yo anopa no nkrompa mu pepe na dwumadie no afiti ase brantem no wonya baabia tana Nyankopon enwosra no bi emra wo so no watumi afa yefunu na wode awoba anyomtofo bepiem ewo dwumadie yase adom fosti minister Audrey Japan ena Mr IBG womo ena de nyomto ebaji krupo twedi aponyame etata na kasamafo bepiem ewo dwumadie yase General Moses Osen Prophet Pa Mrs Vida Fosu Tabiri enkane wono ena na katekisi ewo Trinity Presby Tachima orofo yemrei na yenko Presby community Tachima community center na yenko twen awurade anim na dano nyame beye nyame ne ma ebeye ne ma human of faith was the Lord is our victorious banner. Indeed the Lord is our victorious banner. And uti Tachima community center Oheneni Adazoa Ii13 na Nyankopon dum odi adum no ebi ensan emfa wo so express group akontusem yemfa kodano akontusem bia broni krom na peso okọ adwuma na peso okọ ya disua na peso okosua express group on na de wo kro no wodofo yenkoi akontusem yemfra wo mo ewo homa we so 0552 822-7787 0552-822-7787 akonto bia yemfa koda express group Codis Healthcare Limited ono ena dia fidie nwanwa so bi abadwa so na fidie wode aba no ono ye de check ye sugar level said ye beya ebema ye sugar no anopa bia ye check ya ne ye hu ba bia ye nenam ne apadu papa bi anom code free and code free plus fidie wode abadwa so no orofo ko bi to wate yenko adia pharmacy Ozos chemist Jab pharmacy NNA pharmacy and Alansa chemist yenko bi nto ne so yemfa check ye sugar level no beboa ye papa amanyoma akonkan 0540647867 0540647867 Codis Healthcare Limited do one afidie one so a wode abadwa so no wodofo esika sompa sika kesi o jisika tu botom tia star 426 star 18 hash star 426 star 18 hash send the call all networks no select Sompa FM obema prompt messages or for sheshani nyina akosi kire se twan sika beba wo sika beba uni fie du nwotwefo asem koso na essence National Lottery Authority on social science no libi no laba a mega cash lucky boss was even big pa na nanoma kuafo se fertilizer wo di ho dance na kotobie e OCP fertilizer na make am for na media ma na nwumre na nanoma kuafo na se me kan kire say ya no buy no be so do so no
watumi ate na biribira no OCP fertilizer OCP Ghana Limited wom de abadwa so ebibimam ha nyina no wom de fertilizer di dwuma pa no ko ne kobusa wom OCP fertilizer eno na ebo mo pa yekọ nyekotobi na yemfa eni adwuma 0345909437 0345909437 OCP fertilizer ena me kamfo na me de amount sofo reko herbal clinic yuko na sofo reko se kurasi aduru na sofo reko se aduru wodi abadwa so ukoko no nyina abekọ usisi yade ni nyina etu amem pressure na down so no be ma untumi empem ebompam na honam immune system no eno so no ebetumi apagya no na hoden no asa kwa no be konde tia honam yade ewo honam duanim no atumi akon ede ajopa orofo sofo reko herbal clinic no na me kamfo nam dia ma na sa kurasi adure se upebi ato aye Freddy Mense bakeu Oboase Tam FM, Techima Free FM, Boga One of God Pharmacy, and as a promise Eba, a drum Ubenya Biato, now show what to me Eddie, what dim Juma, a soft record Heba Misha, and I make comfort na made de Amano, 0248672271, 0248672271, a soft record. Heba mesha orofo yekope achira kwai na nyoma enkonkai enso enfamai kama pa Novigi Studios ufreo Novigi Studios say utwa insini ye Ghanaian fumu ni beyefe se auto party adore no orofo yempa de bi efre ne kai dum video ni bintro ebeboa pa ani se krogen fe kama o ma mi wo nu o papa de no wa si wo no ye ya de hia wo ye o ni atwa bi ni de ato daachi anko ama bi no ayen kai dum pa no Vigi Studios ne no fe papa na cameras a wo use no ano den papa o say omu wo malam enkran buni mantem kropo mu no malam abase off first Kokroko Street eho ena odi onjuma orofo se ye pe camera anu odene na ye dia kodi se adwuma dia 0574715778 0574715778 Novigi Studios ena me kamfo na me dia ma no kama pa ye abedie ene yiridie ye he ena ya so obi be fa o yire ana so obi be fa o ba de he ne be ko de dempa no zigizagam ya asem foforo the nation's uncle ya wari na go bonjire di pe biana onye obi akese ada na wo siri da wo di bi bala let's wo di bi abala ase do mo na kwanya to ahe me ko ze wayi be bi e de nti no de o ze de ya ye to aba melusu no na misimi hunu se melusu na mani aje ya abedia ya chan yiridie ya ngomo se jo de to form na onipa etie nyina ate ase ansa no mo ho me vitamin favor me ya metuwe udi me yire nhye me se odi mba obenya nse fobie no abema tiska ye no abema bema fofo adi no ti bema waginu buda no yiri mu obi di na hunu se wo mpe wonya dawo ono oni akontu obi atu o meye bibi amu abrabo asumdim no agya na kwan enkyere se enya wo ya baten toba bema bie no we ka wa bo no na yiri ho so chen ne ba no oni tiri because obatan bi wo ne ba no spend ka bia wo no se akran be ba be titiri daache se fa ye sa amfa na wo akutuma ko wale ne se wo yire o toa ne na gya ne na ye so de wo de ne nsem hunu ka ne ho na wontimi atena ba bi ba wo ba ketoa sa akora ba wi ase a yaw na wo ye calculation akoti so be di 25 years ya so ye bademba e yo bi a wo te ya wo akoma mu a kwase ye di uba na e be hyewa chense obi fa wo yire se na bra bonu a e be hyewa chense obi fa wo yire wa hwe ba free day one no wi university na wo se junkie bi na di no na sebe sole mutia e pese mutia se na se akora we yetimi aba no wanyem na papa wo ko fere se be ma be no ni no beta yo father bebel bia o mi aso ya ehia mi tim me bia mi te no a na nke de wo ye a ke o jare tena ba bi be fa broki atenim no enko ba bia wotim no ba tena na wo mienu miensa
saa ba no mo bi fa no a ne ya ne pa ye de hia a wontimi nya ho nkwa asomdie ye de abrewa wo kokume wa ye de ebe yo ya enso ntese ne yete no obi be ka je so wasifia mo ba ankwa toka mo ba ankwa yesi amese so de ba wi ase na ye be ma wotete ma spend wo ma ho a se kwasia fa wo ba ebe yo ya chance afa wo ye because oba wo tie enim nya be ma timi ye wo abrabom no onko fa ne kuna chinto oba bi obefu achi oni tire ebi kura no ni mfie no kura ankwa ni mu wuti asem na se wuti asem na se enti be ma bia wodo wotima na onimu maye na obo ma ho ka no se kwase afa oba ho e hye o chance o yere ko no ka se wa le kura o twembra na so oba no mo waja aso wo kokura mprenya privilege wo ne ya no obedi agosi dabe but oba na what your school fees free problem university base what pay ni nyina no we school mra fia wanyam o go fro ma kwa yo father way me sa toy sem na na menye onyala me ngo ne ma anwa me do na me se me ma wo ye wu ntem na wo ho me ma wo ma ya no mu ta wu ntem je me ma wo me ma me no nka chiro me ma wo ma yo mo te wu ntem je mema wo mema se ne mama dos wo se be no wo se kra ma kaka de ne we na ku ti be ma ko ba wo ba ko ni ye nyim no na anya kwa ba so sa artist ka we ne nana wo ya de wo re su efio yo mo ne abusia no wo ya de ya kanfo ba ji wo mo na tum kwa ko 2 dis enti mi di si ni se amere ya mo ami obi akwan pa na mama me mere ze di alo ko me konza wo le ko pe ke ko nya wo le be na be fasi bra ya me si amwa ta mi fasi bra so wo so bi ti abra puni mi no ya se o be this time wo bat wo le effect na ati sabe abadie no ofalumba se obi do ba ya pa yi because school fees are tia oye ni mi left right o mo bi na fa o be okay oba ya sure o ki bi na ka so oba okay Lawson beverages say Lawson law chemistry any Durema capsules no bebo pa Durema bitters ene ginger licor no bebo or for yen kopa bi akira kwai na yen fan check here half 0242133577 0242133577 or see Durema bitters ene ginger licor twabi ne gina na so for nya bia ni bia de eno ane club bia na club bia no abadi to ne aponto ne nyina da club bia ena cost oni fie du ngotwefo asem koso oba pay for club bia enye ma bia eno ene club 0554931931 0554931931 0548931931 abadie ene yiridie de he pa ena eya hello me ba to mo ani o commander ni Aso Asante acho no ke commander yeti o abadie de se me ene me bati ho na me ba enya kora no ye hu a me mo hu kora na me ne ko ye hu no ka sa ya dia na chese odi sisai yiridie ya pa no ke yiridie ya pa hello baby afrefre udi katache yanko yanim metata mentani go sure be board day what duty nana amenka ni baba na to no kwadwo yanko ya tam no abadie ene yiridie die he na ya masa papa no to na o dai kete ko enya pali si dia mana na to na nchentia ke mata ya ni lisi di mo no to na nchiwe za ka wa mada me ba no ko ke me am ba de gami ya me ba de won ko da don ko mi de me ya no okay hello baby afrefre udin udin karache yentio ata ba afrefre ofenso ademra yentio ofenso ademra tama jeusu me tai omna samochi ota omna samochi okay hello kasa hello ofoso be me yei amedia ame
Nana One, aka Nana One Collections, Mr. Enoch. And one hour cano. Get you. When you want to be now, the American say, ye dear, buddy, also, what can I get to my master? I'm saying, Nana One day. Me too, also. Yes, you did any, but dear, Yako and be back on me, me breno. Where dear, you dear, you. You did, yeah. Now the cameras and I have okay, you did, yeah, pa. Hello. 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 Hello, Mike. Hello. Sompa TV, I sent penny. Me person come about program. So now, Jina young coin him. The main thing is about the Tapalumbachi. No, okay. Hello. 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 I know Freddy. Yet you. Hello. My Joshua Brukatachi. Master Boat, Master Quanta. No, you. Master Boat as Master Quanta. Would you last me your karma was? Now, okay. Abadia, electrician now and Quantano. Yamisha or say Badia Yapa. Hello. Hello. Good evening. My Joshua last caller. Oh, about already you hear your parameter for Lumber, Yankupo in. Oh, why you I'll see you. Okay, and ya de Jumadi no ebesi ni ya kanchira wo say se opese o join some person penny power WhatsApp group no a number no 0532 663264 0532 663264 obi twa administrator no high utwa no high a obe ado na enipa ye no ho no onso watumi adi akire eno ti ye de besi ha abadie ene yiridie na chese yiridie no ya pa omna sam wonya nsia ofalumba so enya miensa na chese otisika kware oba o chance adidem no obi befa didimu a ye papa nyakopo hye ne woni monya mo chena na mekoye masi nimpon oba pani ya ne hia ewo asante mampon enkwanta chena na mekoye masi nimpon na wotweda anoti ye kwani akɔhye da ye de ebeye yie no afia mponua ewo afigyaase eno adamene maame di nkomo afia mponua ewo afigyaase ene eye na woda pa happy birthday to afia em se photo no ameduru ntem afia mponua ene da tv no so no anoti nyame ema no kwatenten na wo manu hunumu enkwase na do de nsambe sombia nso entumi enye enhyira pa wochena ye kɔ ni akɔye masi nimpon ne na wotweda no ewa asante mampon enkwanta ofosu aboaje me ne mapamfo yakra mo ye kɔ long time